Ghana manma mo akwaya bodu me samachiam nimse nyame adom ti mo hoye medical chi otumfo se tu otosomienu Asante manwura na machia ono ani nyosi ade yekunfia me otoso 9 tachiman manwura enna nan matra nkonwa nyinara ene dai eye on se de bia me kase nkwada ni bi wase bi omunimu abakosem omunimu amamre omukasa just like that sa brantiwi smo huni di no se cauliflower se cauliflower se di yo me ha on se nsehunu nko an wo twetwere emre me kan se Dormaahene ne nkrofo no omo ye adwuma no omo ewa agenda no di kan ne se obebo modin aso obegu Asante obepam friends enimguase atade de ahye Asante hene woye ya anye yie no afedi woye ne se ne obeka seti esikedwa woye no anye yie no afedi woye ne se obewura enkuro no a eya Asante manum na wakansem hunu akire mabu no ewo ho sai wo mo no mpanimfo na mo so mo ya Asantefo a mo de mo nya Asantefo na opedi atititi woye anye yie no afedi de watiesi baby ye vimpio Asante kura no o kekansem baby a wondi kura de enye se bia woye kasabifu anase woye Asantefo pio en wo twantro he ma menkyere wade Abrante esi sen o se ahafofo enya Asantefo na ahafofo no we ye den we num free de nkyira we num free ha na mo dabe no mo ye Asante eno na kyere se you don't know what you are saying and yes sadia ye denyame ase se wetimi akasa asem no de edi kan Dormaafo ye de ye bonfo sa o pay master no eye me de pa na de etie nie ahafo ho no wa wonimu ahafo history no ahafo mpono na eye abrempon a na wo mudodo na nkasa no wonya aman hene enye so ondibre nuru man hene no ondibre duru na de etie nie dodo no a ebi ye denkyerafo ene ye wokọ Asante man mu Asante man ya ye wo yi even wokọ Central Ashanti region kra na Ashanti region ankasa atwemafo nyina eye denkyerafo na komfo no twetwen won maaye enam wonso mpo eka ho nyina na yetimi defeat Ntim Jakari na denkyerafo no bi o mra Ntim Jakari wo ho no na the way a wo treat wo mo no e ma bebre dwane e ba kumase be dane Asante hene ebi nso wa denkyera ekun no mu e na ode won ho be ma Asante enti emra friends nana poku are pen so Asante kokon womboa no obaye na sahwehini bi efe na bri aba be chi enkwada ne ma bibiri wa be capture wo mo e de okọ enti Asante hene ba ohene ba achempem hene ene ohene ba hia hene e gada nipa ni bi e wo kumase ene ne mountain so e de won kokokon e kochi abri etwa niti e ma ne dom ne bebre etu free baby a wote no e na wokọ ya ebi ko to anwea so hene ese ne baby na o ma won baby tenaye e na ebinum so mining ti okotena ho ebi so free baby ya me akotenom se baby ya ne ha ne baby ani waho nanka wodin wo ho e wodin ahodo wo ho na nso onyina akotena afedi din be ye baby ani eno nti na wonyina we anwea so man hene oje ho ya jebi ne man no e ka ne kuro ho no a owo tumi e wo baby ani no timbra wo dwane ye no sa akofo no a ohene ba hia hene ne ohene ba chempem hene di wo wanim de won kọ ye no ene bantama hene edi wanim de won kọ ye no ena wo settle wo ho so ho to wo ya Asante wo free hin o wabetena Asante nti wabe ya Asante ena wabeka Asante ho bi se Asante no
eye nipa kuo firi mia ena aka bo no se Asante enti Asante wonyina be ye Asantefoɔ ena wo ba be koye ema Asante wo wieye no ena wo hene ba champion no hene ba hia hene echecheche momonkotena ha enu nti na kane no sa area wonyina wo hene ba champion hene no hene ba hia hene ena hwe honom enti wona akota na dure na Asante se da bi ode won ho wo ya man enu nti yempeja wo mo no mo nya aman hene ti kane na won nyina obebo na na hia ohene ba hia hene so ene ohene ba chempem hene so ene wode wo akọ won wura ho ene na won nyina ba ya aman hene fe se wo mu odu ebi ade obeka se bia ankwanta nso ana bechem nso bechem fu ofiri nsuta ene wona mu an okotena ho se kire nsuta dua nkwanta de ene wo ho dada fie bebre kura ansana Asante ba nanso so Asante ne won coin in fact woni won di kan yes woni won be compare nine nanso ne wontimi ntwa nsuo no ema be ma bi ena potna dua nkwanta hokọ ware wo ho ema ne yere kan de ho nyina ena Asante tim bebu fa won so sa kon no eno sa me na domafo te boma enti obeboa dua nkwantafo eye kire so ma wo no ena wo nyine mienu nyina adwane ko German wo ko German no enumu ena kire wo hu se akon na ye dia ma wonti wo benum asundua bu oni Asante benum asundua bua ka se wo besom Asante da enti we kura akọ ansasa Dormaahene asem wo kan se Asante ni fiti Dormaahada no eno na ma Dormaah tu free ho eno ena ma dua nkwanta be ya Asante o wo be ya Asante ade hye ni wodwane ebi kura akọtenetena Dormaah nkuro no bebre because woni won nyina akọye no ena wo kopa ba bi tenaye nti dua nkwanta fo bebre wo Dormaah nanso so akonwa no ankasa no wona wodi ade aye Asante hene yire ene ne mma wona obedi ade wona akonwa no ye won dia sesei so ahun enti ede na ya na mo kekan kan basa no sam kwada we mu nyina o mu nsua bakosem mo ya ma tribalism asem oh enye sembia na beka bia na ye no kro enti mu susu ni akiri because Asante as a appeals court judge den and ultimately asem call high Supreme Court e Supreme Court kire say sa kwan no fast no kra nya ne kwan no as when Musa Amrano, Nanso so or tiny ni wura fi ne ho tinana time ba ni mu a no kan sem a enimu na mo sem ofa na mo de ye adwuma e mabunu mu nsua nyansa na mo nsua bakosem se be hye da ba be ka dua ya nkwanta bakosem yie na mo be hunu de me kan nyina de kwan e fa so a Dormaah adwane free boma ni nyina abum wona wo ba be stress e free na e kro be soma Asante da no anti Dormaahene wode no kokọ hye Asante nkuro no bi ahemfo ase ahenkuro hene nom etreni no o treni Dormaahene ema Dormaahene be ye Asante hene kradwaafo de edi kan kra wodi kan defeat no emra no wote sentreso e de kyeremesikaфо koma friends asokore mampon hene e ma ne tete no mo me ya Asante hene kradwaafo anza na wo tu akobo mayu enti the history can never be missing is there enti munya sa nsem hunu na ya mo twetwere ne nkwase asem na asem munim nyanse bia o me nya ne anwene ye ho